Saa na ɛteɛ. Nti wei no mo aduro nom ɛso no why? Wei ɛna yɛfrɛ no ofiri aduro nwura. Ofiri. Aduro nwura. Wei na yɛfrɛ no buakuru. Tete mmerɛ metwa wo dan ho hyia na abu no. Okay. Aban wei mete no so a ne masɔre. Sɛ woyɛ adwuma na adwuma no ntumi nwie pɛyɛ a, wote bi na wapɛ adaneadane ne nsa benkum ne nsa left no na wayam afra na ɔde afra wo nko obi bɛka sɛ wakɔdi sika duru. Wow. Nti na yɛ a market woman foɔ bebree use no. Nti obi yɛ nipa Wakyɛ kura ne nipa sa ho. Ɔpapa wakyɛ de bi wɔ a wodi kura a wonte sɛ ɛdɛ nso. Yɛ ne so nipa agye ayɛ nneɛma gu mu. Agye ante wakwa. Why? Kɔbɛtɔn wakyɛ de asi abansoro. Ayɛ impurities wɔ mu. Nti wodi baako bɛdi mmienu. Nti esi hɔ no wammɛtɔ ɔkyena bɛdi. Ɔbɛka no sɛ mmoa bɛdi. So te aseɛ. Ti boakuru deɛ ɔno no ɔyɛ very powerful ɛna sɛ honhom anaa obi wɔ bɛyie a wotu ne bɛyie ma na yɛsi n'aso na yɛsi n'ani ne yɛ close ne portal no. Papa adɛn na yɛbɛsi n'aso yɛsi n'ani? Yeah because no bayifoɔ biara wɔ ani. Ayifoɔ biara te sunsum kasa. Nti wo se watu ne ba yie no ama na wansi n'aso wansi ne nan, ɔbɛsan akɔfa, wɔn abɛkasa akyerɛ no, ɛyɛ communication. Ɔbɛkasa akyerɛ no ma no afa. Yes. Nti no tete mmerɛ mu no akɔm fa obi ne yɛte akɔm no ama no a, yɛte bosom no firi ne so no ara no, because ɔbɔ obi biara a akɔm aka no no, yɛkɔbue w'ani na yɛkɔbue w'aso na wate bosom no nne. Wo ne sunsum renante a wonte ne kasa. Okay. Wo ne sunsum na adeɛ toto no kasa. Sɛdeɛ me ne abɔfo no me ne ɔde kasa. Ɔmo signal bi wɔ ɔmo de ba ma me hu no. So te aseɛ. Enti sunsum yi a ɔne na ɛsɛ ɔte ne kasa. Enti no watu ne bosom no ama no no. Wopo sɛ bu akuro ne nwura ne bi na ɔde asɔ n'ani. Ɔde bi asɔ n'aso. Na ɔkyi bi agu n'apampam. Honhom ba nipa so ɔfa ne tirim. Ɔmfa n'ase. Abaa dɛn na ɔfa ne tirim? Yeah, because ɛha no yɛ portal na ebi fa. No nti na akwadaa yɛ akwadaa na n'apampam nhome no. Yeah. Nti yɛse ah, ne honhom no waba abatire so o, waba ne kɔn so, amfa n'ase, ɔfaa ne tiri, saa na ɛteɛ. Nti no wei no, ɛna ɛyɛ ti yare aduro paa, obi bia wɔ migraine a woyɛ wei a na wo hwenem ɛfiri mogya no, mesrɛ po sɛ bi ne ɛgu, wode bɛgu, ɛna wei san yɛ painkiller, mede yɛ painkiller koraa tɔn ma amanfoɔ. Oh, okay. Wohata. na ɛyɛ dry a, na wayam, wasa kakra agu nsuo mu. Honam yɛ wo ya, wode ɛnom bi. Wow. Yeah. Ɛna mewɔ samina bi a mede yɛ. Wodware a, adeɛ bi a ɛyɛ wo no, wode sra pɛ na ɛkɔ. Ɛyɛ wei a. Ɛyɛ very very powerful. Nti yɛfrɛ no buakuru. Nti ne flowers no, mo a motwetwe mo beema no, monyɛ aso no ntie no, ɛnɛ anwummerɛ montwetwe. Wei no ne flowers sei na abɔ nhyinani no wobɛ yam wo yam a na wode afra garlic na wode asra hɛ sɛ maame wata ne ne wo bɛda koraa na wɔma bio okay sɛ bosom anaa motia koraa ne ne wo bɛda koraa wɔma bio obi wɔ breaking the spiritual image de wɔn nkɔ da wo ne wokɔda wo ne obi kɔda wɔ nsuo wo ne obi kɔda wɔ nwura mu Ebia woatwetwe wo bɛmma agu fam ama no agu asase so. Ahonhom a ɛwɔ asase no so afa wɔn ma wonyae da. Ɛyɛ wɔn dɛ. Nanso wopa deɛ a, sɛ wotwetwe a, wode wo ho sɛ, Oo, me ho aba, mafeele. Wo ho nsuo no a woafefa no, honhom bi rebɛfa kɔ. Ɛna wɔde yɛ kyamanfoɔ no. Woahu sɛ yɛwɔ nkwadaa bi a wɔayɛ sɛ wɔn, ɛno na yɛde yɛ wɔn. Wo nso sɛ nkwadaa wɔyɛ pɛ o. Ɔmo mmaa, ɔmo mmarima, ɔmo nyinaa the same. Same thing. Na sɛ ɔmo nyɛ maame baako, ɔmo nyɛ papa baako. Wadwen ho abisa ho saa. Saa spirit no ɔno de sɛ nkwadaa no bɛfɛ ɔmo chairman. Papa bi saa na ɔyɛ bi na sika kɔ ne ho aa ne. Ama polish na ama no abɛyɛ wei a. Ɔha yɛ wɔ kurom ha saa. Papa nti saa papa no ɔyɛ bi a. Ɔyɛ bi akyɛ ama afɔde ohun ano ohun. Mo deɛ da obeyi ne tiri mo nti ɔmo ɔmo apampam na ɔmo ano yɛ flat o. Na ɔmo ti na yɛ bi na ɔmo ano na ɔmo ani no ɔmo ani no ayɛ sɛ nkurɔfoɔ ɔmo no sɛ nkurɔfoɔ no yɛfrɛ mo kyaman baabi ɔmo wɔ hɔ. Wɔn pɔ mpɛ nkyia. Fia wɔn no yɛn fa mu nsi o. Bia. Papa baako bi wɔ yɛ kurom na woyɛ yi ɔtwe ne ti na ɔsa basa. Ayi twɛ kyama fɔ de wɔn ayie di ayie ne nkyia ɛne fans. Ɔmo pɛ papapapapapapa sɛ nkorɔfoɔ no ɔmo pɛ fans saa masturbate masturbate ɛno nsuo naa na ɔmo keka bom na ɔmo de ayɛ saa nkwadaa no nti nkwadaa no yɛ wɔ world ɔmo firi ɔmo firi different planet so nti na ɔmo nyinaa yɛ pɛ ɔmo nan nso so nyinaa yɛ pɛ ɔbaa o Obeema o, wɔn nyinaa, wɔn nyinaa so wɔ shankus. Tiatiatiatiatia na ɔde ba. Saa na ti. Wow, papa nkurɔfoɔ bisa ɛmaa ne sɛ woso wokyerɛ nea wɔde bɛ stɔpi wɔn kunu nom. Ae. Wɔn de message ne ba wɔ Facebook. Yeah, so kunu pɛ maa paa na ɔpɛ maa. Ɛno no yɛwɔ baako bi a ɔne ɔbaa kɔda a ɛbɛka mu. Ɛno yɛfrɛ no crowd. Okay. Crowd no ɔbɛkye crowd. Ɛno yɛ ɔno no yɛde nana aberewa kata woto no. Mhm. Ɛne ɛnwa. Wo sɛ ɛnwa wɔ nsuo green bi. Wotu no a. Wotu na nsuo blue bi wɔ mu. Sɛ nsuo no ne nana aberewa kata woto. Ɛne ɔkraman. Na ekyi mi. Nso ɔkraman fa na yere pɛ n'aka mu. Na wayam. Nti woyam a, adeɛ bi ka ho, ɛha yɛ kwan. Aha yɛ kwan ho. Papa mi bie phone lines no.